ni kwa so mo ba be se se mo ye campaign for na sa ayi ma je so ba ko sa wada masira la mo de masira abe de ka so wada masira Fasa ya kwenye mambo na kule fait papa. Yakob abi bebre na niji amudi ahia yakwana. Otwodi ampa won hira mu nyina. Ni sanketua wom. Sanketua ya yehu one ya na mu tidi agakwa echi. Ebe kakra na mu na eye ministers ni MPC ni DC siri ade. Lawyers ebe bua MPP amanyukuo no. Onyame hira mu. Aya na mo ahwe gata no se de be ya monan. Na ne ye kan se Uha na utu abani bi ye ya tie. Oje gwa abrantie aka Bigam. Nesi utu bi tie. Untu bi apapa bi tubi. O fa tubi. Wadamfu bi tubi. Wa soriba etubi. Ekuo bi ajoin obi tubi. Mesra wane ne nkasa. Fisempanyi se wo ye oto aboa ojigu yem. Na MPP die Kuroi ni fruma eye MPP na MPP su Kuroi eti mesremo eda brada ye koto abano muni ebusuya nkasa ni adohye nkasa munhwe akom ema mutim popo munni nipa bi echi enkonkotwe MPP etu nsifom eba saa ye nyina ni ebre Yabaka semi hunyanka no adroso nyadan ni babia yem pese beduru sa sabe ye nyini die ye bewisu yankasa yakoma ye nyansa ye nimdie ye ma obi mfa ma chichire ye say enipa awon pe ebi aka ye hui den o ye MPP ni ana o tell no so wan die onyo MPP ni na Sabe baakufo ni nsasu nyamie ni kata. Baakufo ni nsasu nyamie ni kata. Enti bi nsu nyamie ni kata. Ayese obajeji yakwenti mfi akoja yodeni subuneni. Enti moma nko na dodo no a eye MPP fo no. Ye hwede ye mokuo no de eban. Fisanye MPP a empunto paga na ebi kwafo da. Ye nyina ye nim se MPP aban ne ba. Empuntu otibi koso ewo mpatamu beebia yanka bia nshem ana eye mekanisa ai MP nyame ato ne nsafre no eye jonkuma na woye lawyer nyame ato ne nsafre no empanyin se entifu ni ho a apagafo ho enunti ana MPP fo Any to some money, any impact Munino, almost in a sea mu ano. Almost say any pa, Mako, Edu, as a Kuno,
ana nkoto aba no ye yi obi afiri mu enye ye obi ankoso na ho ade nya dan enhwe obi ankoso na ho ade hwe ye no ba ko pe esanse nipa mienu timirika ba ko pe na di kan eno na etwa kosi eye lawyer Papina Boateng niso na ne de eye fe na di nkanya aba ne se enipa egosi aka ni nyina wo mu anya no sabi wo ma mfa bonyu no amegu nsuom wo mu nyina agine mu se ye nua ne Papina Boateng na MPP so eye ye dia eti ye baba bebo ni chidom ama MPP afa ne ntoma pafra na ye die ne nkoso asese eba mantam ha no asaba na we eni pasen kameka ne nso ma menka na ukofia waka kire de oto abandi se obi eka content cross wate ne ho a ete se we opposition ye ni anu opposition ye opposition o mu didi ye opposition ye ni anu on be ye wa kwa ma on be ye mputujuma bi wa ha ye be kan se ye nso so ye de na ye den aba enu nti asese ehwe ye boni chidom ne mpuntujuma bi aye den ekoso ne ye de koma obi a waso wane bi ebi asabe mena asepo kakra bi nti abufuo kakra bi nti wate ne ho ne ye de koma na ebe ye den na nasam aduru na nanum anim na ebe ye den na nasam aduru abanim atini abaye mpuntujuma wa ha ne tese ye zati akoye chibe nfie bebiri eba ne sa eba ha yen asa ha MPP nyina enti enintini ni mo se oso obeko bi dia be jaman nko nemum ye no aye wa ha no ye ma ye ho ban na ye nhye ye sapom nsuo na nya bokoboko se eda branda no usori anopa wo de he enu obi ani asem enu obi nhye obufuo mesraw pensuo kakra bi gu mu na se neko sema kakra bi do ne kakra bi ni ato aba na wie na wo kwakoto aba no so a upeja uti a eye number 2 na papai anzana mbe usa bibi wo ha ejeko mede me hu bajim from 2016 me ba mu akufu adu hu menim no si papai na mudi na bremi ene me ye president ye boni ti do mo dia besi sabre a oguso o ye president na menene ebe kasa anopa wa be tia me fe menene be kasa se bibi bia la rodie we ehia no nyame ye nadom na mo be ye nadom so amana pa onye ni ntamma banifo meye ebe hwe makrodie ni se dia be ya me menim ngrasi wo premu na me twam na mabre na me pa na bia so ye kura me nya bi se kura me hwe mo kura me ware ha ebe ye eti wo ebe si wo so ba aya na dia tuti eti misramo ye nyum ye ba akopɛ lawyer go lawyer come lawyer go lawyer come lawyer go lawyer come nyame nhira mu nyina o nhira nananu mu nyina o ntum mponyam nida mu nyina mu ase ɛda brada ya kwa kɔto abanama lawyer Papina Boateng medamos ne twasa sabe da die bu oboku ko mu nti ko ne yakoto aba ne yi die obakɔ yemra se bedwa mu na